na kwanga achiano momanantene na mojimonka nyatonam tonum na ohonam nyina behunu onyankopon agye ona wo ya dance for adom nyame bro ma kuma brafo down ma kuma ebu kuma ebu na jawona wo ya dance adom nyame bro besi for adom nyame bro besi ejana ona wo ya dansi for adom nyame bro besi na ejana wo ya dansi for nyame bro Hultiama Sontaria yemienua Ova Bako Emma Die Oli Na wa biane no Oni obi so nche Babesi Otai Ajana una uya dasifu aduna mi brao So what is it that see akuma brafu dauma ma akuma ribubu oh tina na wanu Oni frani ntumi nkyere yonku ni frani kwan. Eyesa wo mba nu nyina behwe amramu. Ade na uhu dua da oni ani so. Ne mpuna da wo de so de wuhu. Kire kwan owura. Ye hia wo sei ewrade. Ehira ne ye funa ewo eni nufu a wonom ye. Da bi nhira ne wona wote onyankopon asem na odi so. Akuma brefu na mawo aukayafa akuma ebu na una uya dasifu aminya mi bro au na una uya dasifu aduna mi bro na una uya dasifu mina mibra oh Mama mia bese odinendu jamai ayambara wa mamia bese Yesu ebio wa mamia bese odinendu nyamaye Hallelujah Yesu Mumisa na obema mo. Monhwehwe na mobehunu. Mumamu na obebia mam. No bia obisa no onya na de ohwehwe no so ohunu na de obomu no obie pono no ma no ayambara wa mamia Hallelujah
say omakenka wodifo yesi akoma no hallelujah yeah so yeah ayabara Mamma me said a befa, what did I do? Namaya, Ayapara, Wamamia, Amefa, did I do? Erade honhom wɔ me so efiri sɛ wasra me sɛ mbɛka asɛmpa me kyerɛ hiafo wasoma me sɛ mbɛka nkwagye sɛ me nkyerɛ no mum na mmɛsɛ nifrafo yadeɛ na memrɛ wɔn a wɔhyɛ wɔn so no fa ahodie na mempae mu nka sɛ ɛbrɛdu sɛ Awurade ɔbɛgye ne nkurɔfoɔ nkwa kasa yie paa Sɛm a muti ya ba mu nnɛ sɛdeɛ muti akenkan no twerɛ sɛm na ba mu Misaya no nko na obema atwerɛ no aba mu minim sɛ mu de bɛbu mi sɛ ɔyasafo ɔsa ho yareɛ bia nso mbɛka kyerɛ me sɛ nɔma yɛtem sɛ woyɛ no Capernaum no yɛ na wagye krom ha bi mi yɛnhwɛ besi mo sɛ odifo bia ne anim onyam wɔ no ani krom nsɛm a Yesu kan yɛ yi da na di sɛ ɔno ne Mesaia no nanso Yudafoɔ no anyina antom sɛ ɔno ne Mesaia no anka wɔsum no atwene amara bi mu nanso wɔfa nipadɔm no ntɛm na ɔkɔɔ ne baabi
dankwa Ada na afrem papa. Obiara ni ho ye papa je Nyankopɔn. Wuri mmra no. Ni sɛ ɔsɛ aware. Na ni adanse kunu mu nso. Di wonna ɛne wagye. mo frasi ɛne bɛ di ni ase Aka wade ba ko ɛsɛ sɛ woyɔ. Ron ade a wo nyinaa na kyɛm ahiafoɔ. Na bɛnya agyapadeɛ wɔ soro. Na bra bɛyi m'akyi. yɛ dɔdi fo yɛ ja ade dɔso Ɛnti ma wɔn a wɔyɛ adefoɔ sɛ ɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Mmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa kwandeɛ tokuro mu sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. ɛneɛ mo ano bɛnya nkwa Adeɛ a ɛdene ma nipa no ɛnyɛ dene ma Onyankopɔn. Ɛdeɛ na mohwehwɛ wɔ ha anɔpa sɛsɛe yɛkyi ɔbɛma yi sɛ ɔsɛe nipa no adwene Wama basabasayɛ asi asɔre fie hɔ. ɛdeɛ na yɛmfa ntwena so Hunukumfo, menhu afɔbusɛm biara onipa yi mu. Yɛhunu sɛ odifɔ, ɔkeka kyerɛ wɔn sɛ ontua to ɔma amrado. Wɔka sɛ ɔne Mesaia, ɔhene. Ɔhene. Wo ne Yudafoɔ hene no. Ɛno ara na waka no. Ɔhyɛ sɛ wɔ Galilea na ɔde aduru ha yi. Wɔ Galilea. Onipa yi yɛ Galileani anaa? Saa adeɛ a yɛbɛma Herode aka ho asɛm. Ɔda so wɔ Yerusalem ha, nyɛ saa. Momfa no nkɔma Herode. Yeah!